no edin call lesbianism ni mu a ene over 5 years still a wujinem chese be makura de ne ho nya na kono je me ma ya na breaking at ne do so be ya so de afa no mo ma breaking at do Adom CJ adi baba ye nyina me hawe wo ho ye ba kope sebi mpreduasa se wonyini wani afi woni mo left from your right na obi a nhyew na meti wo sem ye panyi na mesusu sebi mpreduasa me bible a kyerɛkyerɛ a mewo Ghana mrakuni ni aminim ene amamra ne amane aminim nyina achi me se sebi mpreduasa mefa me yonko ba yemfa no se eno ye me decision me challenge a mewo ye ma no they get to a point omo ye helpless omo nyini no omo stage bia ye fancy omo adu omo makọ boarding house at the early stage obi nye ma adwene ma no nsi bone se me se ekoso boarding houses me mfa ma ni hu bi ba ye mfa no se nkoda e bia wo ba 10 years and let's say 14 wakodu boarding house sabre no ye junior a wo defend ne hu okoka kura kire hwan omo na misu omo omo na misu omo me ade ase me yafi I know my left from my right but se kosa kwada no so omo ni omo bonkum ni omo nifa na omo ye helpless na omo hu de omo koka kire no a na ni papa we run say no 16 years make us say that time kwa no ne ma me ni nkomo saa ka bia nka de di nkan si ye no ko nya obi dwane to ko timi nya kodo ka kire ma me se ma sei na si ebia wotumi nya kokoduro kan yi a enka wantinya sel kwatra mu mfie enumi you get it and ofre nkomo na sase na onso wase wonu obi ko baabi no mu kopie dan bi mu na magu ho bebre she was ignorant as at that time yeah a man nyina free home afia oka ono ne ma me ba ko ya say obi akọ say the new member ba enti kakra I say wo friends ajeje na makọ party na bi o mahuki wa ma obi na onya awe no bo se we de me call washroom we de me nya call me ba na o makọ na aka mu mi na mu si table ne ho that time na we ignorant na woni mu ade kro na onim de ebeto no na wonim de ebeto no eno ni ade a mi su hu sese ye o ye ma no omu nimu ade kro na omu nim de ba mpo obede hu no wadwane. We don't dispute the fact that it's happening. Adwa se wate se nananom ma ombo kwabenya atrankonya se oma hwehwe mu ahunu se saafui LGBTQI fui omo wo ahia bia bi wo ho a omo hyiam na ompese omo tu sa ahia bia no ho anamo bi ma mene ni mensa janomo a wodi kan mene no entwetwe enkomo ni wadaroma otemenka e wato apombo kode ani na me hwai ele nyamiase ni mpacho wono oye kwa benya musuku mahene on yes okay me da sepa ni mami ni kan bisa sa efie poten ya yese bomu hia mo hoi e wo hefa e wo kwa benya ashoma estate yeah abrebe na mo hu se wo mu hia mo ho kwada no nwure ukwada no anwumre ochana na wotu okay enwumre na sanshi woni koso nti na nopa ya wada na yeti ho nyama esiti ukwada no nwure no ene na ema ye sorry was say ye ma ye ni bi echi e say ye assisting ema ye sada no ebise ukwada nankasa dakasi ema pabenya na nanu atankonya o mama no mo ye ya wada no si ye dakasi na nanu atankonya wo kwabenya do modiko akonya dem ya mamle nti ye ti sansem ye hu se numie eni musuo na abeka asase no nti wo se ye sorry na ye kan wa se na ye mu nhwehwemu nhwehwemu na echi no
sɛ mmuayɛ bi amma afei deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛbɛto ho anam ni nti wadana ma moyɛ mu hwehwɛmu no na saa bea yi ɛyɛ obi fie ana so ɛyɛ obi adwuma mu ɛyɛ hotel bi ana guest house bi ni nhwehwɛmu no efie ni yɛ fie kɛseɛ na ɛno na nhwehwɛmu a yɛyɛ no ɛno a na yɛhyɛ aseɛ kwan a wɔn fa so ɛde nya apɛm ɛwɔ saa fie no so kwan a wɔn fa so ɛde nya tumi krataa ɛwɔ register general nti ɛno mu nhwehwɛmu na yɛyɛ no na ɛno a na yɛhyɛ aseɛ yɛayɛ afɔdo baabi na mempɛ sɛ mebie saa hɔ no so ɛfi sɛ ɛbrɛ pii no wo ho nkasɛm no ɛyɛ wakodeɛ nti no ɛnɛ nso yɛtu ho anamo yɛsɛ sɛ yɛyɛ bi a yɛgu so a yɛyɛ okay ni wadana ma nipa dodoɔ sɛ na monim sɛ ɔmo hyia mu wɔ saa bea hɔ ukwada na nyimere ndiye ɔmo yɛ more than 30 to 100 I see yeah na ɔmo dot nti no yawada ni deɛ ya ho party true bia wɔ hɔ na akɔyɛ sɛ obi wɔ ne fie sɛ ɔkɔ bisa ne sɛ ba ne sɛ na ne kwadodo ba ha ɔno nso wɔ do betumi abiba wɔ abisaw ɛno nti na yɛgu so a yɛyɛ mu nhwehwɛmu no ɛfiri sɛ sometimes no body language ɛkyerɛ sɛ deɛ woteɛ ni ɛyɛ me de sɛ wode ɛkɔ hɔ because sɛ ma anyɛ nhwehwɛmu no yi a ebi kura mpa na nyɛ nea modwene no sɛ bi a wɔm kɔhyia mu sɛ wɔm kɔyɛ bɔne bi ebi a na obi na ɔyɛ ne party bi anaa ɔyɛ ne meeting bi ɛna nkɔfo dodoɔ saa ɛbaa hɔ nti nhwehwɛmu a moyɛ no muyiri sɛ mobɛyɛ akɔsi ase anaa you are convinced sɛ saa adeɛ nom kɔyɛ wɔ hɔ ɛyɛ 100% ɛyɛ 100% ɛyɛ 100% biribi bia no a yɛbɛtumi ayi afi mu I see ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ me sɛ ɛyɛ yɛn sɛ anka ɛno deɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛpia abɔnten abɛka sanse no because ɔntumi nka asɛm ɛnto obi so a ɛnnim nti sɛdeɛ meka no nhwehwɛmu no asɛ mo nsɛmtwerɛfoɔ yi so madaroma mo nso moka ho bi na ɔman ne mpuntoɔ ɛne n'asomdwe ɛne ne kankɔ no ɛbɛkɔ so nti wei yɛ ɛfa wo ho ɛfa me ho yɛn nyinaa yɛmfa yɛn nim de akyire na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛfi mu aba na sɛ yɛbɛtu saa adeɛ wei ase a ɛfisɛ saa adeɛ wei ɛntumi ne yɛ ɛntena ɛnnɛ ɔkyena daabi da bɛyɛ 127 years ago bɛrima ɛne ɔbaa ɛkɔhyia mu ɛwɔ nwura mu ɛwɔ kwabenya mpɛsua so baabi membɔ hɔ di na ɔne ɔbaa ne daeɛ na ɔsan afa ne to ne to ɔfaeɛ no ɛma nananom atwa ne so nti no adeɛ bi wɔ hɔ ɛyɛ nyame akyiwadeɛ sɛ nyame adeɛ bi yɛ nyame akyiwadeɛ deɛ a yɛn nso a yɛyɛ nyankopɔn anam tifoɔ ɛwɔ asase wei so sɛ ahemfo no yɛn nso ɛte sɛ yɛyɛ akyiwadeɛ yɛntumi ntena se ɛma musuo ɛne numiɛ ɛmbɛka asase no na sɛ musuo ɛne numiɛ ɛka asase no a asase no nya yadeɛ obi a ɔte so biara nso ɛbɛnya yadeɛ obi a ɔte so biara bɛnya yadeɛ na yɛka yadeɛ a nyame akyiwadeɛ sɛ nyame ɛbufuhyew ɛba ɔman bi so a ɛde yadeɛ ne ɔhaw ɛna ɛba 4,000 years ago ebi si wɔ Sodom and Gomorrah yɛhu deɛ baayɛ saa mmere na mene wo na yɛni hɔ nanso nyame nso ɛho mu ne Bible nhyehyɛ mu ɛkyerɛ sɛ nyame bufuhyew ɛbaa Sodom and Gomorrah so ɛma kuro no ɛsɛe nti no adeɛ bi ɛde nnumiɛ ɛba ɛde musuo ɛba no ɛtwa sɛ yɛto ase ɛfisɛ yɛnto ase a ɛnnɛ yɛka sɛ o ABRC ɔmo di ɔmo ho ɔmo wɔ ɔmo right wowɔ ɔmo right a obi nso wɔ the right nti wontumi mfa wo haw ɛmbɛtu obi so ɛmbɛdane obi haw na me deɛ mesuro paa ne sɛ the future leaders ɛyɛ ɔman mu mmeranteɛ ne mmabaawa a ɔmo asi so hwɛ sɛ wakɔn ho a ade sika ahwɛ wo ba ama wɔyɛ university wɔawie mpɛmpɛnsuo bi a ɛsɛ sɛ woso wonyɛ nnomonyɛ de fi ne so no akyire saafoɔ yi bi ɛkɔdane n'adwene ne sika
na se okowure mu a na se omunya for 40% ema mmabawa imrantie ewo Ghana ha e dia na omani beye enye omani na bebutu ni your threat says Safi Chrono Mobeshano. Emunukra saying because that's the information we are picking up. Ni. The attorney say. It's no okun ohono. Obi atimi di mra ehye ni nsem. Ekoye di open. Nanso enne no ye wo mra etichi kro no. Nti obi ntimi mfa ni se ekoye di open. Eno nti na ye ka say ye underground website ye benya faso editor asase no ko mo faso edit feed ano omo hayu omo anu mo see you ye sanhwehwe mu ni nyina nti obi fie de ye ne na ka so na nanu atan ko no kwa benya akoshi obi fie a say komle mu na say court hwe sansem no mu a ka bia de sepanie eni hokora on be ka sepanie wo nti yen famra ni say ensem enye adea edit to transcend. Okay, internet ni nam from mu say mo bon training say fie no ba kwhye fie ni nyina de fro na nya no kore ni the attorney say yes me can to see a tasani de ye ka say ye mpesa afo no kwa benya asase ni so okay ye mpa omo wa ha omo nsi so omo kukun ka kan omo nyama nyina na omo mpa baby efanfa na the attorney say achichidie se open moda dodoa ye din so flame akwala se opa bi kokwasha ye di damama nso be kire e be se yen hwema ye nananom ho ma be fun amenne fa benya ye kwa benya o ma no asomdwie nkita wundie papa eni nkoso ekoso a ye dwin gatin for obi di ni musu eni ni numie eni ye chiwade a ye nsem pata no omodi ba be kan ye ni mbisa wo onye ni se saafoi wo mu hiamwa sama kwai na nanu atrankonya mu tu ana mo bi se bi afutuo kwan so bebeboa just to accommodate them because ni ye ka say kwa benya ho ye ne akronfo neti ho ye ne sabi ye ni anu ma wo mu ton wo mu nipadua e de gisika neti ho enti saafoi nso so kwan bi ni ho a e betimi ne wo mu atena asomdwe mu ni ni no kure na wa asem kese na wa bisa no na enwu ne yi pa afi se bebre wo ho a enye omope na omode ye sadi eye ntim yinu nie me ne abrantie bi wanya be 12 years na ono nso ye ni sadi na asem o kan ye ni se eye kom eni ahokyere ena ma okotena papa ni nchen na okotena papa ni nchen no dakro papa ni man drink e ma ni numule tama numu drink no oso na niti ye no na moja aye ni boxer sauce no inti no wan fanya sem the next day sa happy inti ho no ena pe obisa papa ni sa na de na bibi sa eye papa ni so onya busre na obey the fine nti ahokyere ema obitu ni ko wura sati bia no nanso safoi enya ade a ahyensudie bi da won so a obehu se nipa atimesi oba se ushia Chinese ni a onum so ye Chinese ni ushia bibini a onum se we oye bibini ohun sa ahyensudie no nti no se de ye nyina se ni yie di a eye nkitamudie bi na wo se ye nhihye to ho na ye pe wona wadwere mu ado a omo wotima e masafo no na ye mpe won kira kwan ye be fa so na bi e be yi omo ti sa tibia no na bebre ahụ kire ni ma me no ase na ye mfensa mjiri se bebi a de nkomotwetwe na abeduru no mo so mo be fiase etu anamon na saafo no kwan am be fa so de aboa wo mo because ni ye kan ebetwa me busuani ebetwa ye obusuani se ye wo saafo no bu ye wo ye busuan mu a na no nkyerese saafo no ye nto wo no mo entwene mjiri se ono me ya adwene sa ni no crap pepe ebe so mo nso
ɛyɛ timamofo sa ɔmo nso ɛto aba ɛyi ɔmo mpanyini ɛyi ministers ɛyi MPs ɛyi assembly members nti no ɔmo yɛ Ghana this year nso ɛkyiwadeɛ ɛyɛ ɛkyiwadeɛ na adeɛ yɛ tinti yɛ ni medase nso medamase ɛnmo adwuma pa ni mensa janyongo the first ɛyɛ kwabenya musuku manhene ɛna mene no atwetwe nkɔmɔ ɛno adwa transe awahwe nkratai ma hwa yɛmfa seda no ma Vodafone the future is exciting ready na fe Agbeve Herbal Center wayaresa afie few of your Facebook comment adwa na fe membra wo ho we say my Christian brothers and sisters, polygamy is evil, but homosexuality is a human right. Crazy world. Kofi Premine from New Ajampong. Ono dia ode amayen ewo Facebook and no some more comments. We say I'm not a prophet nor a seer, but I see another unanimous ruling okay. Okay. Peters Kenya also be bold and speak the truth. Lesbianism is going on in boarding houses. This lady is the same is the kind of problem we have in this country. She should be jailed for committing multiple crime. Hey, Lady Ben, okay. Kwesi Mweni, as I'm watching you live from Asamankese, President Nanado will never legalize LGBT in Ghana. He's a listening government. Regards to Chairman Makiba from Amweni Fita, Asamankese. No dear no. And so free ede aba. Adwa. Nani isi ya hochire ka ho. Ani ese ni nyanwie yo. Because obi ani ho no mu a yese na kande so na kwankoro. Obi ani ho no adwo no. Obi ahonto no. Sa hochire kro no na mankrofo so pure water gina traffic mu. Ton PK. And they are not better than sankrofo na ton pure water. Ahochire kro no anti na emu bi so de ahomache ba adwuma. Utimi soro no oni achi nyina hyehye wo. Ghana has sikafo na koso nyeska. And then they don't actually, before God, they don't believe in when it comes to sikasemwa, equality. No. Sikafo mako ne pese jirima, eya de forte se omo na so bebo genuinely. Omo nyina pese omo go level no omo na ye koso awa ase ho. They always want to keep us in the dark. Sebe ya omo 50 Ghana kra na wu kosoro. Na nke control obi di 50 Ghana bese manches box mu. Na kwabra ne ani age. Ye twa nchini konko ba akoma kwabra ne se koto ba ma nchini o nchira boba de ni bi. Konko ba akono ha kra ne board ne kra se 1 cedi. Sa no mo parent ye si ye di ahokyire chi na sebi mpredua se asoso de a. Obi yentimi ntrase ye nyina ye nye ye nwie. Obi ahokyire no. Obi ahokyire no. But then said the Christian Council na sorry. Na mpanimfo di esom animu kasa. Na nanom atran konwa do mo ho agim. Nra won se kosi senso so. Information Minister designate. Odinchemu ba. So kasa ya na so obi busa no the office. So makotum wo se ne de woni hu update. Minim se Supreme Court ni hia cha LGBT ya ka ho asemi. Enti wo so de na nadwene nyina wo Supreme Court. Ho no akotena the whole day. Enti no the LGBT officer ya tum update ndi wonya, but I hope say by now wonya. Because o mafrim Supreme Court no aba ye mere de bia no sukrum. O mafrim Supreme Court ho no mo aba. Enti ne mehwe ani muzi ya besa akọ no ho ne abusa. Sanye bi update ni wonya na, but then ye tetetete so. Sa offices ni de kire wuko okro mu ko bie foforo. Ebi aye hwe ha na we no ye ntu ho anamo papa bia no ntia. Eti anye bia picture ni mu ni ye hu mpanimfo bia nim diplomat bi. Anu ntia betimi agina so. Kura as a state akase ye mo no mu nkom krom. Because sebi mpreduasa. Ye ntumi ntira ha. Na yensesa ye mra free ha. Emfa nko UK. Ajwa unim me how bako the discrimination that is going on. Unse ni ewi nkomatwetwe no. Sabe mete hai ya wa hai. Se ya wasafo ni bo ya busua mu a menye ni se beto na twene.
enti emwa na wo here they need help to come out of that situation. Now you're sure somebody ready to be coming out. Oh yeah. Are you sure? Who say only do no atwetwe nkomo heart to heart says na me ne akataisi atwetwe nkomo na pay a utum say opese wo free opese wo free yes minya line no say opese wo free say na no work asa but here is a case akobusa so boy say no wo free mu na nipa no na ni be ma anti ye sha say free baby enti baby ni de say ye mie shop for ma no debi eye futuo and I start man to money debi enti efutuo no sha say nkakran na ni efutuo kra na hwe course wa sore de ma ni jaye. Are you sure they want you? Lady Namini Kasa in there clearly. I mean, and there are several of them. Yes, indeed. You will sue any baby. I won't say one of my own say any pay. But me dear, me soon say. I must say it is yet one watch nebi. A kufu for some money home and a soa. Because I'm some robbing and intum. Said your homosexuality and intum. It is some robbers in the roof for a come home. No matter you be officer and you bet me kasa ye kotumu ana say yes so dey tia wo mo ana. We don't hit them, we hit that action. Ma mentwetwe nkomo yi. Cobra. Hello, good morning. Hello, good morning. What you saying? Okay, Bibi Aboko. Adom Aboko. Good. Oh, you're gay. Me, yes, yeah, but a time ago, no, Madame forbid me, but young papa, me here. Oh, okay, into Wakumu pain. But Makumu. How long were you gay? Oh, media now, and them say that time no number, but number for Sunday school. Into me say, or the me rest that situation, not now, obey how many years? To me, but 2007. So, I was saying, how many years? Oh, see, me coming March, me 37. Oh, 37. Joy. Okay, so Shasia saying now say not more Sunday school and or yeah then. Run on a minute in a for sorry. If you didn't mind to meet me and for sorry and a minute with you. Member sorry anything. Okay. A minute in a sorry. Na no yeah Sunday teacher. Sometimes you're more sorry. Now yeah, na me sina mi yedi bia me fela de pa nti say you kufia yet na ho you more sometimes you so for Bible story book na ti say oni mi chia feel what so we get at one of two dining na we be so me na so maybe me no kisi me we be say we you like ni obey from to you not to obey me money so you know no person won't question no we say ni o ya no na me so me to me kata unjai our yes and me could jai na be cook the next day no time frame is that time no unfortunately na ya mo pan na me go school no time frame na me boy because no sit the man on the day but sometimes woman teacher woman say woman fa bia what have sex pain obey feelings it say me was girl into me say many or bad yeah say na be that be ya keke o say won't have sex that in your no be no na it say no na be ka won so say that is the best way to have sex that is their secret nti no yes na be ka won so for so no yes no na the communication say me spirit pay I don't know on say your pastor ya so mo church and san your man no they on me yesterday and they make catch so beginning no catch me say make kia anti my main keep be and chef so no but no mami can menje na amabusika no mami ska but menje o Sunday school teacher no na we yes no na amabusika
pachono ma Mr. Basfinki. Enti sa kita ho ni mu no o ma wo fa no ana ono no fa o say no to me a chance because na me pese me ni be enti no to me a chance me say me so me be me of first I know the messages are my to me yes na me so me ye ne de no but ni de na me pese me nto no to me sa no the ye ne de sa no me na de da antina me pesa life no me find a course be say 3 weeks to 1 month te o ma na wa frame me nti da ko na metina ase na me ko bi because na onu so ya baba nti mitifu a onu na ya oyima nti na mo sa tan bia na me ko ni bia like all you be or you free nti ko ko ni chen boy nti say unko ye na onya usaje ni bia you be thinking say because of our sorry or na ni church nti na ko ko ni chen sa no but there is something to nti enye o mo a kofuko mchawa so ne papa o yinti o odoni pa na kofuka na semta anya o mi na na eyere obi o ha na bibi wachire bibi o ha na bibi wachire bibi o ha na bibi wachire so yes ana do ko na metina se yakwa asoro no mi enhwe nenim anje enam sa me mitijai asoro no a me kwa asoro ya je fi ono de wonte ne nka bio metin nka but me nini enye free game like metin nka kra check mi fisa ku mi wi ku na mi fisa ku no so mi kokko se ke ni ku no mantin nka bio but me say say o ware e ma ne yere ni chai simply because ne yere be hu say that ni na oye e no ono anka ne yere no so ne ne tono on fa ni nim on fa ni chi ti oba no bikini no me ni oba ni kasa ya bikini no na o si onim say like odo entin bia enye always no be putting but later no be say now for no mobile chain na that be on the no ya happy the okata Bible school na ma okọ Bible so be so no other so yet that jam nten na me ka say ya me so ni de enye omo a okata wakọ Bible school o ye sofo na na omo ye papa omo ye re e bi mu ediji o manim na ediye nyoma usumase in such a way that you'll be thinking, say, or yes, for Sunday school chanting, collaborating, and idea. Only the other catering in the case, but there's something secret. To me, the not for mommy's can I mean, sometimes one can say, we need music car. I say, I want you to never car because to talk a crown of one in them secret, a huge man or more. Associate, I want you to never come out of the It's a secret in it. Who found it? One fire permata and our flow bad. What's that kind of feeling? To a more folk, Cabana, no money aside now. And you be thinking, I don't need the real feeling. How to me and who's that account? And you group, yeah, you do Jareo. You group, yeah, I don't know. And then I ever mount. Okay, but Penny, say, oh, girl, and I'm worried. On media, my worry. Maybe they need 2007. That time, I maybe need a budget. Oh, okay. Now, sir. Not me, my name is Panami to a channel. But not Mr. Father and my name is I said, it's just the father and maybe I be and be read by the brown on car on to make the Mr. Let me so far. And it's in a media crowd. Maybe can't send them or SH one. That is 2007. Maybe or SH one. Media my view, okay. Man warning. My men now was in your fancy here. Why? Hello. Hello. Yeah, good morning. Morning. As you saying? But you're here. A cool idea. But you're here. Me didn't say, oh, you're gay. That means actually, Nanka won't pass me doing room. Nanka, I won't pass me do rem. Aye. Why Nanka do rem? Me, my school, Madame Fubi. I mean, me, Master Betty. Okay. And then Mrs. Soon Channel, so, since then, I'm going to, my name is Sam, a jai. I'm not catching myself. And I say, we're a good idea. A bit my gay, and I'm sorry. And also, a chessing,
School ben level ben SS and university. SS. Okay. Now that Jim say, meaning better, anonym better. I'm so down the mean to me. Okay, be a enemy me feeling change. But me got to know when me June soon say me yes I do. And I'm in quiet until like you say, Madame will be a good visual. Minim say somehow ye cannot tear. I know catch him say, and mammy yes I didn't know. And I'm catching say, but up to now, master baiting me to me, jai. My twice several times I made mean to me. Oh, how many years? Is that me what 25? 25 years. Trying. And you've been masturbating for how long? Almost 10 to 11 years now. 10 to 11 years. But trying. You need help? Yeah, I need help. Okay. Jinaso. Na me producer na no nkasa. Why? Jinaso na me producer na no nkasa. Okay. All right. Pima drinks. Come up. Modern say ubenya bie. You want a cola na fi orange. Another quality product from Casapreco Company Limited. Nebo no so at from wholesale price no. 13 Ghana cedis pack and a retail 15 Ghana cedis. Na so ton utu ton unya fa so bebre. Bottle no say 1 cedi 50 pesos per. Opedo do etua. Bomade na frɛ 0262351251. Puma Drinks, it's a whole new vibe. Adwa and I'm 19 member. So I'm on my adwa fa mkrata no mi ni bi na eden. Fetwi me na fe. I'm rantia no. Emfa Adom Sports page 1 no. And Dwaso. Enkrata no aba. Daily graphic double krata na mdi frost here. Nanim ha say no. Miss the Lees, Mimi Jackson, FGC, and Infonyi Daha. The Ama story we are me there. I said the COVID-19 vaccine conversation. Conversation, no one. Frasia, Yawada, yes. Trechi, Yawada, and the panel watching. Ne Frasia. Now, Mammy Delis say, who work at a fire tosso, Dumi and Sanwa. Was it COVID-19 vaccines? No. Vaccine never no, a ye safe. Eye safe said the uncrophobia keka ame hu aba uncrophobia na video circulate and I will be na mama panta ya chia and I mama kon cry safe mean to be twa me kon no FDA for say this is what it is very no FDA this is can you organize say the omoye promo ni nyina aso bi sha wo mo this is said the omuya no as obi show mo as by for as a jikodi e upezo di obi adua no bezo be manu ayo jikodi e no was it COVID-19 vaccine no wo ma yemu hwehwemu eye safe apezo onya mu nkyeremu na ate ase yi a ya wode ya no pa 8 Adom FM Adom TV ye de hon komochichi ebebre na we wadi ka aka won say no na Supreme Court to share Dr. Dominic ayi ni say won kono nko san no be chekere boa no e ho an ye sane no enti bebi okogina ya na akokeka nsam na akokeka nsam megu judges no e hu fi kakrem no won ko ho a bebi o chekere boa no adwa won kono nko sane o no sane boa no ma ya emra ho Hey, mema ukure mu. Mra wo mai mu papa. Ana ko matwetwe na atwetwe nsesiye no. Kwatafa do so dumiensa kwabenya na nanom atra nkonwa. Okay. No. Ba ho no graphic diaba. Okay. Was it kwabenya traditional council threatens to burn down LGBTQI meeting place. Na eni achirem. Ana ni achirem. Say enye se burn down. Na ka ba ku bia na wasanka mu na mpese mi. Omba na mo ya mema nko a. Ana se ma nko a. Oh, na me hu say ho na ma meeting place. Ana say ho ya ma meeting place, ba nim say be san yakọ. Ni akodi enkomo.
eti so far eni mo nkomo twetwen aba na wo kai say enkrofo bi ko attack bullion van bullion van na free du nka ono fe na ebesena kwa yi no ayi oh crazy na afuma ni sui ahefa on say bullion van ne amukun wo ya dance kwa no ku police ni no amukun police ni no on say na suspect ni 10 se na ha na ekwa dubiase enye number ambachi mu bi wo ka so ha yi ana ba si aka so manya num still aka num na brantie jonapia omega no nso na nimfo nyi trendia from the one ayete no nti aposifo nsa aka emu nipa enum so far nkrata no ya fancy kwabra wen cobblestone go and purge yourself na say kwana ko san na Supreme Court date o ma she say ombema ruling no so mu nsem aba kwaba Obani ekoye